Na mebaa hɔ na reception no sɛdeɛ na ɛsi teɛ no, menya akora ka no mewie aka me sɛ ɛba hɔ no so ɛnɛ na woba nti no na sɛ yɛso yɛwɔ ha ne yɛhwɛ akyi na biribiaa ɛyɛ kamakama na na yɛhwɛ yɛnhyɛ nkɔmmɔtwetweɛ no ase. Ɔda me yɛka sɛ denya ase a, medeɛ nnora wobie kakra so kyerɛ me bi atiefoɔ no wɔn nim kwan fa so yɛnya din denya ase. Ɔda ma wobɛtumi akyerɛ deɛ nti yɛnya denya ase? Yo, Adaroma Fredi a Mɛfa akwanya yi so akyea w'atiefoɔ nyinaa, na mabɔ mu ase akyea Yɛwura N'Asantehene, na masan akyea yɛ maame N'Asantehemaa, makyea Asanteman, Denyaseman nyinaa mekyea mo anɔpa yi. W'adaworoma w'abisa ɛkwan a ɛfaa so a Denya no ase baeɛ. Ɛyɛ dua Denya a yɛn nyinaa yɛnim a na ɛsi ɛhɔ a Nananom adaworoma, wɔtua amantuo kɔ ko ne adi ako no, berɛ a wɔbɛ settle yɛ anaa wɔbɛtenaa Denya ase no, dua Denya ase na wɔbɛhuiɛ. Nti wɔhuiɛ na wɔse ah, yɛntena dua Denya yi ase. Nti yɛbɛka no resting place. Nti yɛka Denya ase a, Denya ase a, saa na aseɛ kyerɛ, dua Denya ase. Na sɛ nananom kɔ ko a wɔn ba baabi a wɔbɛgye wɔn ahome na dua denya esi hɔ nom sɛ nea ɛntena saa dua yi aseɛ ɛna ebenya denya ase na na yɛhwɛ nkɛyɛ gyinya ase ɛna ɛbɛdane denya ase.